Also, ene Mampong medical superintendent ena ehia awie. Eno me posti video bi se wohunu ya na abranti bi a wo sese nneoma ewo hospital ho. Na yenye video no na yentumi ntina so. Ade chi ye o se eba na yebebusa de cropotin a esie. Dr. Mwakwaba. Yeah. Enra yehu video bi wo ha. Na eja mo na motifi ha na monim de course. Asem ni nyina ase ne sitie. Well, Saturday, by 9 p.m. in a hospital, night supervisor, a friend say, I went to be a janitor her, and you meaning by 5 at all in Memoho. In fact, a police funded neighbor say, ne papa, ever report say, as we journey 50, wire kaka. Na police for the buy ya ne buy the no ye come na ye hwe na ye started treatment na ye de no to ye mail ward na se na ya na ebi wo hono ma ye nya patients etisa wo ba na wa ye kakakakra ebi nso oba distance situation te no ne apɛ isolated room amano So no kwa da ne baby nti we no buy no mail ward ho ya started CC baby a senior year female ward no baby a between their isolate patients ti ho na de no koto ye na around by 9:30 and a night supervisor fair say abante na fide de oye no aginsem bed no daso no otutu no obubu equipment e wo dem ho nyina akofa aba e de pipe liver blades, plywood, any BBA wo ho. And attitude na happen ne say nurses a what duty, security man a what duty. Doctors a one call and no kwa ko no. Or the abab bob mu kwa akeka ebinom. Nti yes ana in fact ana jono de yanda na no odi. Nti fair Mampong police commander. Na ono so ono so ne checks. No, so fair, or more fair. Within about 15 to 20 minutes, na be 4 police officers. Na mpanyifo ni nso di akire. Na mobile. Mobile na the way abante no etie no. In fact, akwesi na serious because dem ho glass ni ade a wabobɔ ni na no. Na yesu say obetumi baby kwapa wo patient. Nti eto no punu mu wo then ho near ye patients in free mail ward ho a call abonting. Then the police for no or man new tactics. Omo ne kasaye omo used to pepper spray near de no mo ya no mutimi ma abrantie no gidigidi no e ba from kakra. Na e ba from kakra no still na nye easy ma o. E hu ansa abrantie nje se wa paafa bushes ni ma so kwa no. So anapedie yene na wo for share wo police station no o so wasan abefi na eno na ene na etu a wo for no for say despite this no abranten no wa show all the signs of like a mental illness I was on kan ye ho na ye boa no enye sa ono aka no nom ti ofie kra no or ye danger to ono ne ho himself and the neighbors and no mo nyom ti fie December Saturday the see no. Talk nti we no eye bibia e wono so na ba na say okofa enuboni bi. Yene papa ne di nkomo ne de ono cheche mu say ohun se ne ba no o wi school be ya afini ohun se nyonkofa ne bi enche de nkoyi sa na o suspect say okofa enuboni a baby trauma ne ready o suspect ne ba no wa start bi and I'm many behave same because on no chemu say as at Wednesday kan on anybody di nkomo kama bibia interest now within from Saturday and apart to Saturday you men now waiting assistant all of a sudden sana dey yenya hwehwemu wie no but from ne papa history ne background or the mind dey is to say ebeye sign no boni bi na abanti akwakofe. Ma sene wo ka no sese munya cases emrantie no fa no bone a enya saa hwehwanso se bi e wo mo so ye Mampong ha na
Yeah, sisi adeɛ I think say week bi antwam a wonya obi a wafa eduro bi saa a wonya ho nsunsuaso a ɛde n'aba. Just ɔmo ba ya na ɔmo nyɛ Te sɛ deɛ wɔyɛɛ. aggressive sɛ deɛ wɔyɛ no. Obi wɔ ha a ɔbɛba no na ɔmo akɔhu no wɔ fie a ɔda hɔ a wayɛ sɛn. Ɔnyɛ ne ho hwee Ɔnyɛ ne ho yie. hwee nyɛ yie. Obi wɔ hɔ ndidi bɛyɛ 3 days. Na eduro na nti ɔda faako saa na woba Mampɔn a yɛwɔ psychiatry unit, mental health unit a yɛwɔ nurses three wɔ hɔ mbɔ mo ho mmɔden paa. Ɔmo bɛma wo nduro, ɔmo bɛma wo akyerɛkyerɛ na ɔmo kɔba. In fact, number of people anaasɛ young people a ɔmo ba a ɛyɛ saa nnubɔne wɔ ɔmo afa no ɛdɔɔso, is increasing. Nti yɛde yɛn nkɔmmɔ no nsi no sɛdeɛ cases no ba no deɛ na ɛsɛ yɛwɔ sɛ yɛhyɛ aseɛ ɛyɛ na yɛbɛ prevent saa cases wei nyinaa. I think say one of the main things here say within your community no red ne tramon ne sign nnubɔne no yɛntɔn wɔ store yɛtontɔn wɔ ghettos ne kwankyɛn lorry station drinking bars ne ade ɛwɔ sɛ yɛayɛ ho no yɛtumi di ɛho ne kra no hu sɛ adeɛ no ɛnyɛ just Mampɔn, it's the whole Ghana. Drug abuse and narcotics no ɛwura beebiara. Abrante owi SS just last year until you're young. And saa nnubɔne so no ɛba within that young age bracket. Nti ɛwɔ sɛ yɛ increase public awareness of the harms like saa nnubɔne wɔ nso so betumi de ama wo. Na within yɛmfa say the police, the security services no. Nso ɔmo ayɛ bi wɔ Accra, ɔmo ayɛ bi wɔ Kumasi, ɔmo akɔkɔ ghettos no ɔmo ayɛ to say crackdown bi I try to reduce the quantity of those things on the streets. Never sir, we feed the cases to say, police in Pennyford, the home commodity. From one trying to money be bizarre, Mampon. Now, yis are the name free ho because Oshe health service here, health system here, a woman, we are class psychiatric, we pantine, we anchofola, and one on ye need psychiatric hospitals be abused. Ashanti region you couldn't be. Nti say if ade we bedane afi the main thing ye battle ye bebre pa nti ye be say obi a oye interested in helping the society when it comes to mental health no on twa n'ani hwe communities bi ebi te say Mampɔn na omomwa na ye nyi sa de ne mfi hɔ kra.